sanso edi ehemu e wa hase biem na megime adwa se dia na busia ye nkofo abrabo mu nsem e na me de eba bedan wo mosofo na na akosia de pame na magie adwai na ene story na aba be kamensa no me de eba be som na busia abrabo yi mo wiasim ensem bi ha papa ensem bi ha na wo honom na ye wo se wo haw wa mane wo kodanda wo nisua wo ye nyina esin obi dia busia metufo se fa no cheche wo wre say you say wo fie kwan eware a obi de wo wo dan achi obi de wo wo de achi nti ono kra ne kwan wa ekra sen wo de abusua kofo hawa mo femu amane esu a mu su no abusua si ye de toto wo de ho anate sa wo de ne kra de ma ene ye nua baabi a wa ba be pie mu na Krobea ni abusua nsem bia wo de etudwa se ne nyanko manom mema be ye omo ho ade e de omo kofie kama fefe no de be me bi obeba na brabo mu no awade mpo wo mmoso abusia oba na okọ na tisia no ahaw bi a wo fam ya de bia ba beto ne so na abusia odwe ho a wonti ase na onim ne kwan ye fa so a wo nyina si ye na nsem bia wo de etudwa nchirechire mu bi a abusia wo de etudwa no areko na asefe mo so na yesika akoye tini kwakọ no ka me ho ne yenko tie efie nua ba ya no na fe ye ba na wadwe nchire kakra wo na de to comment section ho no edi amam na mesro so be like video no wa share na fe so wa subscribe edi amam yenko tie embra sisia mawura akwa aba ya eja oho te say nyame adomaye ya de nyame ase what if you say mani nsan Facho me 42 years mawura awia yi wasem a ede wonam aba yanim ha no nya ho abotre chire mu yie se be ya ye bete wase de na de wonam Facho me damase Facho mfie bebre ni me fanse be 30 years ni na medame so dae na obi ni me ada medame so dae na obi ni me ada ntima ya me ntiase ema boy bi ka so be wale me ema mne ne shisha wale nyina mfanse obe okokoko ni ade nyina boy de kwa wa mabiem itina me ntiase am ti anade na boy senya misi bi pa na onu su pa me pa ni yehu ni e ba be wale obe bokokoko wanche kura obe bokokoko afide no ma se economy ase enti mi soli tu ho anamo ema me na fufu de mi chinchini bia me kwa yese me ma me na eya me ni ade eno so ye huna no na eja me de ma ade hihye me ho sa me hu ba bia me fa nko ma ade hihye me ho sa afide meme na me de aso de me kodi abrante echi na me kokonyem ye me wo ye wansi ho me nyem wa hwe me da me wo ye wansi ho sa na mde titi wa nyankopo adom na ode hwe mi ama akora yi enyini kakra na mde ne koye asem ni chire mu so ma me baabi e be je ma wale ni bi ntimi ko ma me wana me ko wo ye na ma me ne hwe me ti ma me ne hwe me a ofra ne ba na ma me ne twele letter se ne ba na ma wo wu amu nsina yi asansa na bra we dey mesra tobo mesra Ghana National Fire Service information a rich yesese ya every menshi anchen ya baby asese ye de ekwe ya to a ofa menshi hospital anim wa utwa careful na wo de ko menshi main entrance wo no efie bi wo ho yesi jatum sese ya enti fire service foot ya mo ada me buru mo roshe ho emfama yen sisi ya okay enti owura ne maame ka se ne bana ama okay ne bana ama owu amonsi na yi asen kasa wo hunti ene mama me ne kansa wede no to aso stela na wo bae nti wo bae no wade chinya no wasako esika 70 ene wode maame na ade chinya wasako matrawa 7 month mi hunu hwe na chire no ono asan bae Obaya obaka cha maame se me matoa no kromu abegu na enim asese woni ma anya me odwane eja me na me se no kore odwane eja mi hunu nti kromu ahene ka se ni ohia no kromu obiom so watiba ye obi ba se no abehya ade a ohia na no odwane ba na maame obaye e ma asem a no ogugugusu a no otwe nti me nya 7 months na mkra maame ne se mekọ na me sa ba machi bisaba mechi betna asia na akura ni nya 3 years na msi dabi mbanso no oni ahodene sa na menyama awro ho ne atete enti mini aduane pantim bana nya ahodene tika kra na ne yesi yale bi da ne yam
mano ano na abijan oba bi ni me ko kwatete ne ma maduro na akora ihu tonto nya 3 years na mde ne koye na mde ne koma ne nanan amene so say ampa wa ya de magino ama akodi pa na ma me iji akora ne woni ne tena ya titere months bia na makọ ne sa na maba sa Betrasia 8 good years na mbani nyae still abema bia ba makwamu a okase obewale me ana okase opemekura keka okwa wo mabiem se bema ni hu mi ne so okase bia awura mani je ho a eno ano okwa wo mabiem afina ade de na ekomi so me pese me wale nanka mawo ma ya na msi de me sa twempana na masa wo min tena ma me kamiyam isa ko ene nyame ya ma do me nya baba ko sa ya de e ka me be hu ono so sa the same problem na biom Yankopon ye madum na the same problem by second one ono so ye wo den ono so anhwe me sa ene no so am sa dia awraho sa na nyame so ye madum biom na eja me sa wo ye fa me ho fa me ba eja me tititi wo sa ma tena sa still ade kwa na ekọ na msi Dabi sese dia ameme mi hu dia menye sese mi ti obaka se mi deja mi hu ahihihie dia ekọ no mi hu no me da ne ene me abeda sa basanti no ma nipa kura wo ye me sa de no me pese me sra tiefo ene adomfo mommoa me na mo hu me mobo na mo moa me pa na ma bre 30 good years ni ma bre o ma bre ma ye bia still ne nyame hu me mobo ne se boni bi mpo no ma ye awrade hu me mobo na on fa sa asem we so no fa nye me kwa na me mai na mitimi nya ho de nya adwuma nhwe me ma na me hu me ma de daache ni o ma wie ye pa eno ti na me de beda ma wie mu hu me a dia me ba ye na ase enti se ya adean pa ne hia wo se de hia me ne se honhom mu de ne ye be ya ama me abe ma honhom na nipa kura wo ye me sa one me beda no na wo betwe ne ho afiri me ho ama me nya me fa ho die se me ye me sa ne ya wo me da ho na me hu si ya wo me pane tobo dayesu me hu si ya mada na me hu si ya wo me pane na me si ne wo de ho na wo me pane ti me susu hu kire obi wo se ne enye nti me dwon me ntiase a me ko me yale me sa hu nyina apro me de ko hospital yesi me nya ye charge na me si wo bi a me ni kuru ni mpra de edem ko nya ye charge na eja me kokko hospital ade ya me ma me nura me gusu a me no we nyina efi hene fa ti ma bre afukwa de me hu dia me nya me ho kra wa blabo yi mu me nim dia me ya ma blabo bi mu ti me dia beda mo se mo moa me nya me fa mo so no moa me etiefu obi bia lo betimi aboa me bia me sra no hu me mobo no moa me na me nya me fa ho die mawura tobo o die me die anajo na wo so die me so die me na bonkum ni ye wo me pa me to fa tobo o de tobo o da ho na die sumu no yisa daye na ye be wo pane ni yi kire be na bintie me da ho a me ho sa se ye di bibia wo me to me na bonkum no eto no ni ye di awo me na me kai ya wo me pane nde me sole tenanse na me se a honhom de bia enya hwe afi me didi ma na ehon sunsu aso baaye me sa ho nyina pro doctor hwe me o se me nya ye charge chise ye mamaduro na chese honhom ni ababe me sa de we se mi su bi ni nipa kura wo ye me sa de one me economy de me hunu so ru de ohume nti awrade na nkome koma me ko ni nyame ko ye nyame ko mi hun mi sram mommoa me ba bia domfo wo bia e be hu me mobo bia ye moa me ne ensa me yale honhom na mpia ni so ma me hwe bibi ebra udi nkan fa be ma na udi kan no sa be ma ni hu se wo pe ene wo ko ye no wa ma bio ena wa wo de wo ho ko ye na etese sa time no o pa wade enti na ma wa wo so a wo ko ye sa na me pe no na me pe ni pa nti na me so me pese me ye basa nti o ka so be wale me sa o be fie me fa so be bo kokoko no me ni age ti na me na afo ko e wa ma biem ko e wa ma biem na me se de bia de we de me nti ase ena me ye me tua no be bia o no nti me tua no na nyinse akoba ye no so wan fi me biem sa time ni nyina no na wo da o so da ye so obi no beda sa time nyina na me so da ye hu so obi ne me beda eno no ye wu hu ne se sa da ye so hu ne se Asem da wa na obi ne me aba beda obi wo ha Asem oba ti metu mani ameto boabo na anantwie
se nantwie no ada no oba no oda kwam ho no musa woni maka no na me de bo sane sa me nya no okọ de ade na ase ne oba beda no uhu ne se oba ase oba otobo na adane nantwie no atofo no adane nantwie ize nantwie na no beda yeyo ne beda mitimi tuto da ye mitimi tuto wakwa na nkrama e fa me nkrama no menufu da ye mu nyina me hu we nyina wada no wo so da ye no na nkrama ye da nkrama enu menufu da ye na me tuto wakwa mitimi nsole bi wa na me wia kai ba na me wia ngakra na no metimi awia atwa kwa ni mu na ka na nyame amome we nyina ekoso ma bra bom fie bebre na nkrama ni nso bi fa nkrama wa amfa me ba onu menufu onu menufu wa amfa me onu menufu e ba sa da ye ni mu wa na uyi unofo de ma na na me yima ase onu na ase ya no wa pre ni we ya ase woni be ma da no wo force wa no menufu no sa pepepe ne ya no wo ye me na ntwie yi sam tito wo kwa akwam mi tito wo kwa akwam ntimi nsare na me wia sa ebi wani amaduane edi mi didi wada yem sa madweno wa menti ase no ma ekoso ne di anu enyan okay afi san to bo sa be ma no a one no etna ya ankosi aga no one ne ba no oda so wona ne ho ana okoje se wa wie school ntu waba wa wakofa no ono ne bae oni sa papa no echi oni mema dodo sei ne tena ya ansa na wo behu de wo san ne be wo second wine no ono na echi kwa de me fanse me hu be ma bia bi me hu be ma baako enu ankosi aga na me behu we na me de me sa hu ma ne se me pese mi nya ba bi mu nkamban baba ko de me mpe na me kwanyem ya ono soso wa mfi mi no enti ete se be me ba be ware pa de wa nya bi me nya bi ne mo na odwene se da chinti no me ye mobo sa enti ma me fa me ho ma ba wale me pass on me be wo de me nya bi me nyem ko se me ko yintungu yitugu na me se me yintungu yitugu pa de me yintungu da ti yitugu me yintungu ana ma ja me life ama me obi amfi me biem enya nkopon na abo me na ma timi awo sa wonya me nya ne be ma ne nyem wie pe no anu be ma ne me na biem be ma ne me na biem me di awra ho sa ni na mu sa so me no ma isa ko achima sa na nyame ay madum me nya bibi kakra to mo na mawo na me de ahwe me ho ahwe me ba sa de akoni sese de anu onyan afei san to obubio na yen san hwe se oba nyemo a okwa yaresabia wo onyemo aya wokobi mekobi me ko ye no me ko a mo hwe me o mo twere dure ma me ebi wa sa atam no me ba penene de no mo twere dure me nya skantua o mo de ma mo so ko ba no abetua me su sa so me ko still a me nya skantua ba no mo ma meduro no ma be no nom sa be pem na mentua o mo ka me ko me ni mo mu biem okay afei sama mi nhunu oba kwa yaresabia no onyemo a ye mane ye lab test nom ne de keke ka ho ye mame ye ni nyina wo ye bi me ka kire wo se wo Dabi o man ka bi da no kwale e cha me fanse ye ka se me nya fanse yi ani bibi kakra mu ani afini bibi kakra mu ani afi fanse 3 months mu ani into first born onibi Dabi o second born onibi Dabi na won kaka utre bia wakwa akofa be ma bi no ode ama wo Dabi me fa be ma bia ya ba wo me panie ma mehu si awo me panie nyame yi ya ma mehu se panie ne de awo me mehu fees kati awo me panie ya wo me panie no so mo si awo panie sa so ejina ho ma se yale ne de ama eno mo so na me nya ho sunsan so am sa ho nyina program ko hospital because yes me nya sa yale ya ye me ma me nura me no me hu de me nya me ho afede me kobo hata no makobo hata me hu de me nya me ho na se sei wo be ma wo ne tie se me ni be ma bia me ne tie ansa na wo be hu sa panie no edi yi ana ne da ye so no na wo be ma wo ne tie na be ma bi ne na ba me nchen no owe no owe me na sa be ma no wa pe na kira kwanye busa ne se bi a krache why a test ye hu se bia wo HIV ni bia na wo ni bi ipa cho me be man kwa de mi nim baby owo biem wo nim baby owo Dabi enti ono nso eye dai ohun na wo se wo pe no eno anu no wo wiwie ye no enu ja no anu ko ansi wo biem awie wansi wo biem
foforo bi hu me no ka se opeme eno an okwa wo mo bi kura hye me bokra eno an emem bi ade me bro se ye ka se sa da ye so no o se hu me da so hu ohwa na ma se hu bi o so obi ni me abeda me hu bi kura nche bi asa ihu bi kura nche bia sa wa na ma se hu sa sese ni dia se mu twe kakra na ma yesu mi hu first ndi na ba nto aso ba sese ni dia mu twe wa ba hu se ne bia sa ba sa okọ ya wo mu hwehwe wo mu no o ma ka kire o se HIV enuru AIDS Dabi mu se HIV enuru AIDS eno o ma start ma mi nuru kaka utrimo nya bema bi no akwakote afiri ne ho fre kire se uye obi a yesope yemfiu enti e kire se why you desperate wani abre se ubenya aware ni bi enti e bia na do ho memema Dabi se ma so da ye na hu se ade no ye wo me pane no ke ya wo me pane no dia meka se bia bema bi na dia ama me enso ya wo me pane no ne ma me hu se da ye mu ne ye de yedi sa ya le na mama enti huhum HIV na apie wo na mu charge na apie ohun na mu sa no timi ma sam ne de edin papa edin gise nyame na ebem timi sra mu mobo tiefo hu me mobo me sra mu na obi bia wo mo bia me sra wo fa mo am na nyam fa hu di na me nipa ahwe me mba okay Beba mesa ba oso adofo awrei 42 years de onyini enioma ha enei mayenko ye chibio ebra wusi so sa baaywa na wabra bote sei me kwale na me mpeme masem mi si so na me mpeme masem kura anti enam santi ne ma madam fu bi kura ka se bla we die ono sojo ti me de ne ma wawale ti me ba penene ne me kwanya na me hunu madam fu bi na de me ma no ena me so me hunu na me se me pa no ono so opeme ena oba afie me fanse obobo okokoko anche kura obo okokoko no okoya wa ma bi ti me si so de me de na me masam de na ebi ni mani so wonya sure say wakwa kotwi obi adi ena wakwa akosre sa adi eni di abayo Dabi me koji obi ahwe kojiji obi ni enu kwa de se bia wadi wa ho fechi na de jeji amanfo Dabi enu kwa de sa suba enu kwa de bi ni mimu minye obi asa na minimi de one me kono minimi no so onu de oni minimi no ababa wa bi ebo sa nyom no na sa nyom na ye me de pa ne di kra na me ru afika kra o se wa nko amame a me ye den de onimi di akon no ono de ohume nanso me de me huno enti se wa nko amame a me ye den oh yeah nice lady be a boy me ru afini enti maami aruabai na re hosem enie ye wo santiman mu mepatwan ya wawofuo nyina wa ha mepatwan ma wofuo nyina ewu o mawu patwan ebra wo ba no ubusa wo ho asem kakra se bi a wo kwan ben ne fa so ayenya wo ndi mantima musa o maame no papa ma yesei ni edoso na ebinum awu enti wo otiase o wanuanom sen kan ho etiase se ye me maame ma de akanan patwan sa nan no ebi ye ma patwan penini pa na ye oba de wo huni woni na di ho nkomoda patwan de bi ono me kan sem we kire na on de se ne otie na me kan kire obi ada kana me betena me omumu bi nso aka kire wo se ebi ade wo famu omubu bi nso na mu ana okay bi an kan sa nkire me de ba de me di na chi ni waye basa no ne nam bema waye basa eno ne nam na ya wo ko wunchi me chi de se ya wo me ha ya anti me de hodi ha se ya wo ha no doesn't mean se wo ninchi wo wunchi ami wunchi makoba akwaba o akoba akwaba o ko na nkomodie wo hote sei enu asomasima na mo mafie sa nioma no ye ni mu didi sa nkomo ni bi o mudi ya na mi sister ne yese me de na mi shanti afena me nyina me ba fie
na usa na misha nti afi na menyina Asem ebe fi afi ni wanyina a wo be fi minni ewura bi edi nkomo na ewura no ofri Burkina enkro ni bi so girl no ye nsanchiro ni ewu Kumase ha enu okọ ni nchi na ni nchi a okọ ye no de nti a mebusa asase me nti na me kan ewura na asem ne de akere wo no dako ehyew wo ho enti wo mo guabonten de da abonten a wo mo de da abonten a enu ohun se ebura odom ahye ewo dam abo aponche abrechiri sa na dwunu o abrechiri ginam wi aburo no dendendin butu make say boto ba kokora de na abrechiri watumi awia abrechiri o na wa wi aburo boto ama kakakra bi na je sa abrechiri kro ne enam ena ewura no tam ade ena satre kokora na po no de ko bo abrechiri no ena abrechiri tue sumu gba sa ena fum abrechiri koye afei ade ache ne papa ye enkonko sore a ma mi na nanim wamuntum wa honhono ena oba abaya ne ho girl no station be sports department very nice girl wo form kama Dr. Cash, you are monitoring. What send the girl ni or see your friends say Dinah Hammond, yeah, Dinah Hammond. On the boss say one kwa mami a meye day. Say when ya mami a meye day. Say one can mami a meye day. Miura say when ya mami a meye day cry. Chile said the odi media kono die. Mi huno. Then so onu die wo me. Say one kwa mami a meye day. Meje. Oh. Ebinio ma menani ma honhono abage ne nchen nka meboni dio se nipa somasi wo enu ankwase ade na wo ye na nadwo no wo hu de ode aye me wo se ma menya hwe wo se hwe anadwo no buo na wo to ye no buo no wo de bo hwan wo se Dabi abo abrechire na na awi aburo ena medi ade de bo abrechire no woso tina ye menya saade ni bio nya sa wo bohu de beto ge ni free ni krom esa ba bedru Asante bayi mu a adofo wabebubu it took nyankopon intervention enka girl no wawu sane na wura ne tie form one ne kuta baya no wo be 4 year kete ba ko pe o enei ene nyankopon ya boa pagya akwada no nkakran okay enti ebia unso ko krom no ukoko fun baby enti baby sa ene ma hunu se me baby sa de obi aso anka baby sa nkyere me ena wonsa nso ntanko unchi enti enti se bi nso a ye de awo se be ya wo beba unchi men de mentime nkyere de court me fan se me ko oba ye na sa case we be si ye so yesrimni pachan yesi to de bi ase mon komachi a eye de matete yetumi ma yare bi kura bow se be ya wo beba fie na yehu se wo nso wa ha na ofri ko mo ya wo mo ho na ye tayo mo sa o ma ya wo mo ho na wonso so ye bia na ye be wo wa ha kura na wo nkwa ye ntumi nya wo sa okay bi betimi aye de okay ebra na wusa no na wo ye obi a udware abonten pa na ene na metaye nsu eto amenta na emu pa edwalem enom ne ade enti unyini ba no ebre ben na hu se oda unya saada ye no mi nyini ba mfa se saata ma me so se be ma be hu mi na ni be gye me ho no minya be 18 years ni de na normal be ma hu mi na ni gye me ho kama na me mpene ya me de me se me de minya nwale esa me wu bebre na se si amaye maame ntina me life no timi de na me mpene enti mi du age a esa afide esa me wale 20 something one esa me wale na sa no ma we happy me
ida no obi ni me abeda saa bepem ne and ye ne bada bia papa me da me ntimi na kora me wan se yaba nipa so fa wa de sa for bi wa me ntimi hu na ase be ma kokokokokokokoko fa wa de ma hu nyina atumi fa wa de pa e de che se woni nipa ne da fiska no Ango foi ada mo person ne ko challenge ana sa fa wa de enti e basa na ma wo kon no be ma e wo aniso me de na me kon do be ma na be ma ne be baso oba wo nyina say ye twekora oba wo nyina da wo de obeye no okwa wo ma biem na say nipa no a na wo ba na wo fa o ma ye de no oyobi a ase wunim no ana bibi sa ada we de me nim no enti na ye ba akopɛ ɛna e ba na different na different me ba ma nyina o na me ka so oba bi ba ya oba ye me sa afi me to bobo na na odane na ntwie na ne magugu no no oba de oba da ye oba ma okuta oba de okuta be ma de sa ebi be ma de ne bonise ne oba so de bonise sa na me hu no ɛna ode be ma de ne be ye we be ye me timi so me to bobo na na be me sa me to bobo no me wan so akoti ato teto na oda ho na odane oba na ne magu no ne magu no na oba ne nso ye de oba ne de oya hera nye de sa nti sa akwa kokko de no enti se wo hwe a akwa kokko no ene de obedane oba ma wo hu ye no omumienu penkwa na na eba ana no omo eba de do ele binum so ba binum so ba ma sam ne de nye izi binum so ba pa no mu de asem ene ejeja o mani eno nso na ma wo mema wo ende mema wo mo basa ya wo ma yi na soso ana ti se nipa de na se wo ni sa da ye no ma ti se we nipa nte aye se nipa de na soso se nipa de na Dabi nipa de nya ye nyina na ye de soso no ma sa e bi de susa na no akwa e de ye ba ye asoja fo ide to nwon wo ma boni di nipa subasi di kete enya fesa enya fe enti e wo bi mu wo ho a wo mo de no omo ni agapade sa ebi nso wo ho a eye ho ne ho ene bi nso wo ho a ejinam pa Dabi we ho ne ho pacha na sa akwa akokọ no de na no ye ma ne de ne ye wo de sa so ba ya no obeto ahye me so no wa fa me sa wi so ma me hwe no ko na we de obede enti eba sa se wo sore ba honam wani a uhunu wo sei me ho sa te bibia be ye me uhunu te se de obi ni wa be ha obi ni me abeda nti me nwale me ntimi nante se mi dwale na mba shiti ni na mesi ase ni hunsuo no doso eye bi gu ba shiti so bi gu ba shiti so ade chia mi hunse ase ntentan bi ti ba shiti chi se mi yi no mesi ade a oso ne daye no etumi pie na nipa ni hunsuo no gu ba shiti ni mu na ye ba shiti asa ache no ti chi se mi si ba shiti no na entise bi a eye wo ho maye e de bia gu so Dabi nya me de sa me de o ha mi hu na mi hu be ma so de odie na ehu odie na ehu honi ehu ena ebewi ase de wabehu si abewo me panie no kra na edi wie me preko ya ne me dan ko are se jana nka mafa ne sa na panie ya sa de abewo me be ma me yale asa aka hu me na matena wi ase adi pa hwe me mai enti efri si abewo panie na oni obi kan ye o ka se nye okwa ayaresabia me ka se wanya HIV no edi be se nie fanse yi amwani afimuani uni peduam etel sei ni peduam se me uni HIV net nti uni peduam tel sei se me ti obaka se me dajam ho hyehyɛ me na me ho asa me ho ya memle na ante kaka na me ho ya memle na ma tanse kakra na ma sa asɔre sa na me ye oba pa onye hye ose ebia na wani abre epekununti na weibo na we yabebo na mema review Dabi no kwa sa life ni de bi ni mablabo sa life no kwa de bi ni ma e ka no nko anti kwa anka me ngo okay afi me enye mass bi efri bra oni de otwatwo yi a
obebo wa okoya wa mabio ene bra wo ba be hu se yese wo HIV no de hi ne din kan si boy ne be ball enu ne din kan si ana ye ka so wo HIV ne din kan si obebo me na on ene din kan si enti ono be ball wie ye no ena abe son da ye be hu se ya be wo pane sa pepepe wa ba benya HIV na ene de ne ni adanse ye se de obehwe wo last no ono na abra wo HIV nye ono enye ono na obe da hu se ye ono enye ono me hu si abe wo me pane ena me nso me pese me kire se what about say yenyi honhum sem ne nto nchen na yenhwe se de wone wo ba beda last one ya wo call ya wa ma biewi ebia ono ne de sa HIV de be chewo ena me so me kire se enye ono asan se ma so da ye hu se ade ne ye wo me pane ti ma so da ye hu de ne nka meka se ono na ye de odi abre me so ba ma so da ye na hu ni de minim se honhum ene ye be ye me sa de okay mesan ba osobio hwe ema muntie saade wei na mo nhye ne nso saada ye so no se wo ye babunu na nhunu bia entem bo panyini bia mane no ni nkan moawo mentena ho ema emeduru empempensuo bi kire se me wo mitokura bodwese ya medidimu a me bo ho ban se be ya obo ade emma ho enti me wo awura bia menene tena se di nkomo no o kire me se be ma ba ne ho a be ma ni tumi ka kire ne se waso daye amobi ama ne warning se wonnim na ukosa ba ya we hu bie wa meku enti wono be ma entumi ntena ne ho kire se be ma ne ba ne ho a nipa na wo ye be ma ne be so sa daye hu se nipa no ya wo ma ne warning enti the moment a obehunu saade no ewo maba wa brem wantu ho anamo na wotena ho a se wunyini a epam na emafiri wo nchen kire se kuratwe bam ninkuntwe bam enti omma kwan emu obi ma ho enti hwe be ma bi wo honom a na onfa ne ho nkonko ka oba bi no na ne nioma flourish papa na ne bibia koso no to miss spoil again no enti na again ne nso pe no ebe wi ase a wode ne ho kroka sa ba no pe ne nioma nyina start aba fom a ma sese be makro no wa be ye mobo wa ko obi de ho de woni wudi akon no wu hu ne nso no de wo hu ebi nie enti da ya ye tufo sese wo ye be ma tokura bodwe sa wu ko wuramu no ya hweye se wo ye oba bema wo ma ne ho kwan amana ba be wura wo no ya hweye kire se wo betiem behwem no na wo mu bi e wo saa ne yoma no wantu ho anamo a ensunsan so bebre ene deba ebi ni de ewurai enamu a onde ne gidie mu no ose ohunu ne se pane bone ene de ba be wo ne wonam ya ba be ma no HIV edin yo endi seze wutumi ya aduma kon kakra okon kakra yankopon hu mobo amen oba ade achia me ewa ha na ensem ha sankomo we ya yedie na anomo kai owura bi de bi ba ya nim ha o ya ono de awowo nyina tumi kura ne ba beda abaya bi kama ge kokko bi ni mu edu akora ne ho fe ono nso ebi to na on de se ohyiawo no ohu anim oni udi nkomo a okwa akoda ne kora no obeba abewe no obeba abewe o se Ghana mampanyinifo ni nyina wo hu omo so omo abewe no woni dayem ya ya wo ya ne seyade eseyade ewuranda so ye nim ha oba de achia me akra ensemisa kwanya akra me dase era wadarumo ma menhwe honam anim honam ani de ne kakra wadarumo mesere me bisa o se usi so be pim sa bre wo be kai emema dodo a onu o madi ahia body count mama de metima do din kai be si ni otwa toyi
Bet me do 20 di. A bit do 20. Pacha. Why be 20. Why be? Yeah. Oba why be? Yeah. Oh yeah, dear. Why be? Oh yeah, dear. A bit to me. It's a bit to me so abu. Thank you, oh. A bit to me so abu. A bet me abu di. Let's say we be so ache. Say di. Now on we. Ade. How them so? We be a chat to a bear na say ni. Yeah, unye bi kura bi o. Kaka utrimo yeah, Beba. Bosumi mi enu Beba. Bosumi ndi. Fancy. Bosumi enu Beba ho. Nipa no obo ne raw. Obo ne raw. Wan hye condom. Ene yeso wate. Ene yeso wate. Asem na mebusa o. Me timi hom papa, sem de me say hom de ende. Entimi nsan ho na mani. Na waka kire nipa nso wonko cheke. Dabi me kwa me hunu pom biem. So esa mo ba mo ka mo nyina o. Wo we ba ko no nso ko. Ma biem kura me hunu kura. Wate. Enti afinie woni mema say na ada wo kaka utrimu afinie. Mema dodo say na hwe a wo no mohia. Afi epe mu nie no. We are mema dodo be say. Wo dey ato ne kaka ifri say. On say a chenti no. E no mo ba wo mo kontem ti no e bia. Ntine ya na mti nya abotre na kaka. Obo ye ni say mame. E kire say ye ka kire wo se saa yade we aba wo so no. E bai. Oni mema dodo say na ehia. Mienu pe. Mienu na mpese me dane no se be ya wo hu se no ntina mi bisa ni sa. Me ndi mpese me mani hu na wotumi yi ma no yie. Omo nyina nso anhye tadua mu boha condom. Sankrofo na kwa Sankrofo na kwa be na afa asohia wo na ba ne sei ya wo ni wo mu edi ehia no. He fa me wo de ba bi kron kwa de ehia kwa be na afa aso a wo hia. O mi hia no. What's na ni jeme ho. Ewo kwan be so mpese mi hu se bia me nam na mi hia no. Hia no we ase ka mu anaase wa ba ya adwuma mu hai bibi sa na me nam Asem e ko ba bia na me koto ade ano pa na ohu me. No si ele ha de ohu ma ha da me ho na mse an. O si a me okunu na mse de bi. O se ne ni jeme ho na mse o ba wale me a wo se an. Na ye kika nte ho anu afrem sa na da kodo so ba be bia me ho oba na oto hwe me so ode be we ko afri o ma frana onfa just we kwade ye wa wo dem ana be bia wo da ho na oba ya wone o ebe yes so oba hwe hon oba hwe hon ana wone o dai to de wa nto anhye wo so wa na opene so na wo ne dai nya so aba me ho obi aba ho na ase mesra we ndie mfa nkohye no ye to hye obi so ye se ye gye ye repu ndie wa ma kwan o hye na ni wada ba we de wa uja ankasa wa wuro ho na wo ne na da ndi uka so to hye me okay me ti ase di we ni ye di odika na di otoso mienu no on say anim ha ne sisi ya ne benya nipa mienu di o kan ne sisi ya na eye ni odika na di otoso mienu after say ka kire wo se wanya saa how we no nipa mienu na ne o machia nipa mienu we ya wo se woto hye wo si ye di odika ya na di otoso mienu on ne itwato na di odika no so e ba ne say di odika ne di ase na Asem me ho akire mi sika mu kakra na me ka say o mo mabusia just one day unim no no okay kwaso o mo mabusia 2 million kwaso na o ye say me de me ho baba ne dia o baba me de chesa na me say me si 2 million o ye bambusia me nya me de bama enti no o ma ne 3 million to ma me 3 million na afi na eduru say wajini sika edi be 2 weeks ese wajini sika na mse wo de onya abotele me de be man te me kan sa na wonte ase na o se na ti sa dia o ne me da ebete na mse ne nya hu o ne me na nante because me yenya mani sisi sa na ko e no ne obedai e ye o dem ho a cho Dabi hotel ana ono ne dem sa ni pakro no ye panyini pacho ne ni atikakra na ni afikakra ono nso ye esoro ho bini ana wo ya ase ha bini
So te say bia wo free srem ana wo free asanteman mu o ya asanteman mu ni o ye kristo ni ana akramuni ipa cho kristo ni no onkwa asore ena de etoso mienu nso ye kristo ni ana akramuni onde o ye kramuni nti we na wo kana asem yi de se de wusi kan ni de unim no obi a wakobọ busia wo no ho de unim no na waka kire ne se onko no onko hwehwe ni moja mu se BBC asia na se ono so na mi ni pa so se de baby na mi ni ma wote ne de wonte wo bi ono so atu afri sisia nkwala na kitu wo no mfie be se fancy wo ko 15 years na wo mo no ama wo mo akọ check ya hwe ifa try ibi ani ho utimi nya kwa be na afa so ka kire wo mo de me de mlabi na tone no na mpese yehu no me ka che ne se Asem wo no na wo problem bi ti doctor share me date bi se wo nya me fa no mra no ohwe sam la den nam de to no na de na so kwa obi a 15 years do mu ni makenkan yo won't no person en fifi wo ya no metia no wo yese man wa se dem fro wo yese antu wo hede ho na madam ne ye menko hobio skip it to us afi ye hwe ni sei afi wo se usani nyina na o mo no beda usu se die ntina sa abere kura na honhom no beda no wa nya sa yade no na enei na obenya sa yade no na me so me tse sa atam no obi ame wo me pane ndu usu se na no mo no da ne de ntimi amfa sa yade na amre honhom de ne tsi ya maduru so eyo na emom honhom pane ne mom na usu se eno na de ya sa yade na bro edi ntina ugidie wo honhom de no ana me kan ugidie wo pane enum de chen omo no beda ma ne ye o de mo wani gie eno nyina no kura ye mfie bebrebe no wanju se ye na honhom kro no de fa so bai na emom pane no ne nyina so ye sunsumu ade na pane no na ase ugidie wo ni pa se pane ne de me hu ni face ka se wode wo me wode o daye ni me hu ase ye ti wo se ya na ye da na obi di ade wo ne se na no so saa na na se obi no beda o hu se no so na me so obi ni beda ma egu ayi sukura ma wo hunu ade nti na wo mfa nhye omo no beda na de be hye ne apane no me de pane na mediation because pane na me hu so wode awo me pa efiri ho no mo na sa case we nyina atome wakọ ba bi se kremo konfo sofo amana ka akire o se ya wo hunhun mo pane na de sa yade no abrewoda e pa twende me nko ba bi sa na wo sa how we nso ho no wakọ ba bi ama ye ka ade na kire wo ho say obi ne oda ne sa ne oma no ene de na me kwa first na me kwa na yese me maame na ye me sa te amana me ne maame kura de montam nye enti montama anya akusi so de wu sa ena owu ya nsa na pane ne ba ana se owu ya nsa na pane ne ba na owu ye so still na je se wo hwemu a na nya wo maame bia o no asa na owu ye na odi eja obi so won to aso yes wo mo ko mu dija on to aso na ojidi ye na mo kan sa na ojidi ye kire wo last one obo na me nko we say de o how pa de be pa na pese ye nya mo a o kan say dem pese ye ma me say pane na do oni mi di atita na mi hunu no me pese mi ada se mi hunu kura na fi ne kro ma mi hu sa de ni bi wo me life afi so nyame mo am na yale ni film so na mi nyi obi obeboa me o ablabo mo ba de nko ntimi ntena sesa ba ko fo asetena ya so where dey cry me so last one won say be busa bibio Dabi me ma musa biem say obi ba so obewa me ma musa biem a wo say o de wa bisa mami busa de say o de busa de say si obi ba so obewa no ya no say ko obi ba so obewa me dia kayale ni firi ho dia metima wa si ya de no ho no obi ba so obewa wa mewa no on dia ware ndie na ni je ho hwe na de no obo ede o ede obo si ye obi ba obewa ne de me yo maseme maame nsan hwe de se menua ba sei memfa ne se wonam na obi asewpe se bi a wope wo obeso de ne ho kanwa obema ne kwan ma na de ne ho akan obema ne kwan ka bi a tise bi a obo ne ho ban ade na saa mienu no wan kan kire wo mo se mesre mo mene mo na ro
monkope condom na mo fa me na me hu se na me nyi ntum se bibisa na me nim se bibisa ho ai mo ya hwe ntokuro mu rayo na de no ehu ade inso ede ade tu be ne dai yaw ede a doctor for kra tu your for say ade no de yenye na wo ya eye exercise kra mposa ade ma prostate enso kwakọ yei ena ade ne nso kra nso no ehye tofi mu a enye de tofi ehye robam enye de enka benya weyi tofi na free roba ni mu na ne da wanum na ne wo ya wade nkakra duru ba bi a otumu sa ya odemo na no awe tofi no no nanso se dia ade na yehu ayehu ene mawura yi se dia mame ye ntumi hye moa na se no mame mfa embago nto so kakra se dia efiri na ekono memu obi anwe wate memu obi anwe efiri na ekoi kra emu obi anwe ye nso yo na basa na o feelings ba obede mawura basa obede but what ne ho efe o for the 2-year-old but ne ho efe it is all condra obede nim de me ya o kondo se bia wo da ho a bia nwumre bia homachi bia ba wo kon ho ya zanka nya bia nka beye adwendwene ntia na ma dwene fi ho dinio ba go for asetna papa bi ose wasemi a wo kan ye aye na reho sesebe wo kope bosia 2 million ewu bi ho ne nipa na ka kire wo se chesa wo de wo ho amma no ansa nipa no yo obi beje bosia metua o se da bi mema de chance a wa ma me 3 o de akowi akote o bet o kakanka e go over you ne yire ti fie o de komano ye ya yire no mubre mungusa mubre ye ekuru no monso yabre yansu yembre bi ya yire mbi nso tumi twifa ho yabre bi enti owo USA ya friend Mr George Bonsu wacha 5 million ate ami shirana ami wacha 5 million osefa ka wadwuma na wo ye ne ho ami shirana na enkoso sebe ya wunko gina wo bi so nkope 2 million bosia bi manipa ne mefa anwe why achoya abusia se na me kan ye no ensem bi wo ho a ha emema ye bi ma ne beba so a webas loko sadi we ya na ha pa ye nuanu mu bi ayu ehyehyehye fie ehyehyehye dem a omo fa sa ha we mu nanso mu ne akukudura omo ne onkofo anaso omo ne obi be hye omo hawo ye nua be ya aya ade pa watu me nya akukudura tu anamon aba be ka ne hawi na sisi a ne wo fem no mpaibọ ne wo se ye de tan na chi ne eboa no wosika fem se ne be ya obetumi anyinya nduro bi anonom amayade se wotu asio se atena ne so achentia tese eyensem pi o se eboa no wo honhom afem ene ne kan mu ohia moa adofo ye se ye moa nipa wa bra wote ase ni wote ase ene ebe ye wo moa bi ebetumi de aboa no owu a wasai owu a ye boa na enyiyi ye fa mpaibọ ne fa ye kakra wa ye wo ne so ye fa support ye nua bai nya ekoso na brabom se ye obi a wa fedro anomewu uchi wo de bi a wo cheche ne nsemu no honhom so ahonhom so mu de o te de pa o mu di de na obi da chire na mo de mo sole a mo ntua hye mo ntuntin sa nya hye mo ba ya na ba betie se ne so ene
wokude enu ane se wo tese wo fa na no wo fa ene akwadwo ade chia hwanhwan ahonhom oji omani moji mani bi usia imomi ya mampai bo eni akotene awo ya brabom yankoso amompaye na wenyi na nyekwa saa nneama na esisisi no usia nsunsu aso abetumite abra won nya asem ketwa yakasi ye ma omo wani ne kwan na o ma kyerɛkyerɛ nsɛm nya ekoso a usia yensɛm pi momi ye fampaibo ye fammo ye bra ye didi a ye mampaibo ni yanim ye kyese ba bi ebeku bia no ye fampaibo ene ni kan ana mo bi ebetu bia no ye mampaibo ni yanim bim se beboa ye pa entwen ema wo nkɔ saa situation we bi mu ansana wakase me hu yanka hyese ne awototo obra empo obi wo honom kra na eye akasa bi oni obi nya wa abonten na ama we nyina ere aba beto ne so anase wa ofo we nyina mu obi ane ne de nti wana mu ntutu nso ya na wa hye ne ye wano kasa bebi a wodi agro niama woje de ye ho obi ho agije nkofo niama na ode aye ne ho ni nyina wo se wo hye wa bra bona wo bon obi tie kire ye ne ya unyaya enkane wo fem no enkane ye ono na wo fem nti obefa kwan bia so a ebema wa bra bon abeye se ono ne de nti sa wodi ho efore no agije ne niama de ye no ayiye ho kasa fi bi ebefi na no beba na wo so wo ka bi na wo hyiehia no wo de ye wo se wadanfo anasa wo nipa bi adwembone bi ene utirima abusua obema ohawa bi mada na aba beto so obema ohawa ebi ma wiase krada na aba beto so obeba make sure say wo bebre wo beti ni suo na wa ye tantantan na wagina ba bi asere yenhwe ya na mototo yi yenhwe ye bra na ye bon eyi enu ntina me se ye mampaibo ni ye nim se wo ye mpaibofo na wo sua kyerosem na so obon sama na se obi plan bibi kra de fa ho a ye bofo na da romanti se beba kra na masania ebema wa bemu ebema wo gidie abafo yenhwe ye bra na ye bon yenhwe ni yi ne moa ye abusua ye fa we mafutu ne fa mpaibo e fa nta ye nua ba ye chi me shobo se bibia si e de fa na asemi ho a de ba be down na nso hu se na ne ya wie se ekosoro se ekofomu na nso hu ni akwakosi abusua ye fa we mafutu ye fa ntu ye ho efo ne fa mo ye bra aha emergency Ghana TV so be like video na fi wa share na subscribe e de amame mo sonfo na akosia adepa na me je adwa na me de dwumede ba wa akwam da se ne e be san so e de ahyemu e wa ha bi makrawa na madawase